Ya ka Awua Dumase a Awua Dumase yekura nanka kane no ona hwe mpom ho nyina nti na ahemfa kese aduonu 954 na na hye Awua Dumase ase na baafo bantama hene saase a wonya no wo behwe a bono ene ahafo saa mpatam ho side no Asante West ho no Western Asante no saase no bebre no na bi ehia hene dia bi akwabo dia bi baafo bantama hene dia na bi enkawe mu dia na baafo bantama hene saase no na dodo na no ehye Awua Dumase ase nti na akwete say a capital of Bantama state na asase no on say Bantama na apart from the Okumase no Bantama ka negu bono region ho no nti na ho asase ni nyina susu ansu kwantwoma adamsu sekite ni nyina no na ehye eye Awua Dumase ase nti na ho ne major power play na Awua Dumase hene me ka na asem bia na ama awosen agume na kwabona kire ebra de prempe koye no ya Asanteman wo na chi no wono na na commander in chief general officer commanding the armed forces into her British history books no aho omo ka say general kwabra kire wona na general officer commanding the armed forces wona na di asrafo ni nyina nim Asanteman nyina wo nye Bantama hene sa asenko because na sa Bantama hene so konya no he nti wona be fa ne papa rule no eno di Asanteman nyina nim nti ebra empo akoba ase na Asante edi nkuguo na ewosa Asante gitum no wose there be on surrender eno nti nkuro no yesi wa be surrender to British flag no ye Oman Hene street ho na ma ye kofro bi Awua Dumase kofro bi Dumase number 1 no na nja so na ye bibia ena ma nkuro bi ho no ma nkuro bi tutoye e ko hye ase ena ibua no kumfo ya 25th November 1900 ni nyina abese ne ko enti enya nwa se da no no mo ka asem no na yewura kan se wadi ya se obi kan se mbone safa ye na kwabena kire ho na yewura aba no ona form sa wadi akotene pen pa kane militia no waka ho pen nti woyokofo yehu ne so agent oda form ebra oda form ne mo ye ho se wo kire ne adin a onye fosa nti amanfo bi omo edwen se omo betwi afa nso ho empom ho no mo nwene sa ada 80s mu ho no na militia omo yemfom ni agro empom ho no ka ho bi nti na sen wadwo on se wonyini ko woni ma edu ba bia na ne me bo ha no ateso nti no wadwo sa na din ode ba no okoji aman no hye mi nkura ma menya abrehemu oni mu koji aman okoji aman nti Asantefo sase Asantefo a omaka no on se ye kan Asanteman a the whole of Bono region the whole of Bono East region enye se ebinum obi a o ma bia no tua no ate ena obi o Bono region ene Bono East region bia no so no na mesua anye bia ahemfo mi no di nanim na ansa na oba no ba ku bisua wo menhia enti legally no o he Ghana sasese mu ho alodia titles no Asante hene na asase na wo ho ni nyina ne dia Bono ne Bono East region asase ni nyina ne dia enti obi antimi nyobi man hene ho abra Asante hene embam bi untumi kasa wo ye kurobi man hene wo ye bibia ho illegal because ono na asase ne dia enti nkrofo bi ti what me ka say na high here dia Benjamin Bambi bi a kuro bi a obi hye obi ase ompom ho bi a ne nkasa kuro no wo say nko no adi ne ho so me hu say na there was something strange say na Ghana Cali Bishops Conference omo nkasa fa de koso ho no da na mente ase last 3 weeks na hu say president of Ghana Cali Bishops Conference no a friend say most Reverend Martin Jenfi say of freedom one a bishop of Sunyane nti na no be 1 month ago opeso tell say what is a Ghana security reparations which has not been materialized anyway. It was just a mere ceremonial declaration a president of Ghana can UN and it doesn't mean say take effect nti Asante yenhwe relationship between Asante ne Bono me so bi kan Asante ne Bono and Asante ne dance ne sa na mente ase as we can say Ghana ne Eastern region. What do you mean by Ghana ne Eastern region kan Ghana ho to ka Asante ne Bono ye wa Asante ne Bono ne ka say ebia Bono ne ebia sechere ana Bono ne kwabre ana Bono ne amanse na me hu sa na mo ka Asante na sa akoka Asante ne nkra bata ba bi said the ase no so de ne ho a me hu de opa akere eti na wo ka sa ate ye ntwe relationship between Asante ne Bono before colonization na say se sa na wo kan de a ene nkro na ewo Sunyane patam ho no ahemfo bi claim say omo de ano omo so nye mu no hene bi ane no se
eni kwa se be charge be dia ene o se ohini bia de ne ho ni kwa se be bia charge be ntimi ko charge be se be bia de ne ho dia be bia ne ho mini so otem kana se ko ba se mo be da mo tere se Asantene akon cancer ase na se eni bie in quote abanti se bia ne ho dia ene se eni bie no must applicable to all eni kwa se discriminatory e o se obia de ne ho no obia nsantri obia bi ni mo zafe bono ho mo start se friends doma kwamu mu nsantri obia abesi mu nsantri obia boma mu nsantri obia na akọ no mo ka se obi call another region ma no mo kana sif se boma de no de obono region nti mo hwe sa na mana mu se enu ntinti na president of national house national peace council most reverend fianu so so roman sofo enu ntinti na say national peace council no ka na mabo ma din ababa se nsem ekoso organ mo nka hoye se ono so bishop roman so no eno president of national peace council no enam sa ntina omo president instance no influence no eti bono region no omo ya ma hwaye ase baby hihye de ana ye kan politics mu hotspot ase de bia no regional house of chiefs mako 17 16 wo de national kan 17 de bia won kwa na bo din regional house no almost regional house bia so ye ahensem wo omo regional house ho but de bia wo se bono region kwa na bo din and it is because of that eti baby a wokọ no ono ani baby a woba ono ani terrain no na de mani age wo ho ne se wonim how to be gentle and how to act when it is necessary ni na di na wafa no wafa ne kwa ena mhwe ne ohwe ne background kakra na wono ayi militia pen ansa na okọ abricha akọbọ ne bra enti eduru ba bi a wo se ye ne edin a wonim se si ye ne edin eti na ye mu bi wo ho na ebra da sebre amankona di ewu ekọ no na ye mu bi wo ha ye se eni da so asa obono region nanso okoji aman kwabana kire otosumi na waba no eni na busua panyin odi na chi no na wa ho say o de nchen busua panyin no nti wo de omu yenu gina nsane ne say busua panyin na emre ono na obegina ho no kasa na busua panyin na egina ho defend asem no busua panyin wusu bu aten na say wo hwe busua panyin mpo ni na de wo de na o che na chi no ena ebedi hene ne dia no say asante wo eni da so enti utie asama na to bodo man hene kan ye na wo so unya ba ye na no masase no de si ani no say so no Awua Dumase hene me hwe nsema na mo kan mo na busuafo no kan obo so mo ba no o ma so no bi e beko Awua Dumase mere bi atwam na din ne akofom amafo kora nim se sunyane Awua Dumase apanima 1987 ya na with Awua Dumase hene ye de snap pentunsia ene dwan ekoma no nipa odi animu no sabre na regional secretary ogun hafo na efe no J2 so champion ejiro na be MP for Brikuma na majority leader abra na role nse manpanyin no ona na regional secretary sabre no ono ene Alhaji Idris Muhammad ona na PNDC member na in charge of Asanteman affairs no mo de adesede koto Awua Dumase no ansa na epeja sunyana ye ne man hene na so amanfo enim sunyana airport ho nyina ho sase na ho nyina no na nyina akọ Awua Dumase dim eti ubahwa nemrem no area ho na adane nkruba enum sensia no eye fiapre Awua Dumase number 1 abesin new doma baby original so no nyina ansase nyina hye nsa eniti amamre kwan so no yewura wanrase na manfo se na ka so be fiapre hin man hene ye nya de kwa nsase wo mantem ho nyina no aka 54 na na ese Awua Dumase ase nti amamre kwan so no wo pese opija obi a o se wasimpo a Awua Dumase se wasimpo na to pija obi wo ho no e wo so obana mane nti na yewura twen se benye Awua Dumase nti mo na mo dwen se yewura kan so be yewa fiapre hin man hene no nye no ni ti ano nye ne se prefect of area ho nyina no no nya mai nti oba wi a na wa inform ne se ohene prefect see wo mpatamu ba bi ba ko fiapre wa peja tin pesa me man so na me man hene nti na yewura kan ho asem ho nti utum se yewura amamambre no edadi hiane papa na den ara said the brebi atwam no dua nkwanta ko baaye kuku mu ko baaye betin ko baaye no doman ne nkuru na akamu no ombesan ba efi se omu ye den ya omu chifri ha na ade akwa se me catch omo mpom ho ne so ho mu ye ebusuafo ye ntwa mu da eye mu gemu apam na da entem de nti asante ntimi ntete da ne se ye chichi asante no ebi mu de constitution e chichi state ye de muja na enye nkoa muja na ye ahemfo mu tie atwa so muja ye de ka bom chichi asante ye flag no tuntum na edem no ye nkunya tuntum na ye hye
de kan ebo mu no enti saa ayi welding no emu da dabi ekopa na ye den na se be etem na nkuro bi wo the current day Asante region omo ye so mo ko enso mo san baaye kuro bi wo hokra ho ye yo mo aman hene omo se sikadwa ho ebuo nti no omo ma president man hene ni nyina kuro bi se ayekwaso wonu se kwa nkwa tan ye man hene afijase ye man hene bo mo kwankwa ban kan so David nana ye Asantefo ne ye kwaji man hene de na ewo di odi be man no eno na ye de filigra de man no na ye nhira wo nti eno ne be gina so enti okoji aman kwabana kira wasan ba no ni gisem ma Asanteman etete no oso ye be ye ne ma bibiri e de ahye ye na kwabana kira odi kan ni munyam e wo kodin a okoma Asanteman e ma okọ awia kete ya ye be hye ne munyam na ye bibi di ama no nti ye manana kwaba esese kuduru a na wo ne nanamu a otumi di defend Asanteman nyina as general officer commanding no bibi ba ne mu na otumi di sa kuduru no abo Asante ho ban se dem bi atwam no na yamfo man hene na o wa hoden no otumi gina ya wona fidie mu hene ne ko so gina defend Asante e wo mpom o kaya bi wo mo ye press conference no se bi e na me hu okoji aman kwabranche no nti e dan se ye mana kwaba